Quantum, Council, Okosia. I feel no habit to flock. What the dance just say? When you mammy papa, when you bushia and to boy them foul cake. And romantic, your crowd tiasi. The dog radiasi. Any dynamic check it. A dear bio if ye. I'm a check a dear bio if ye. In fact, you may check it yana boami. I'm a man who said you are no radi or chitia. A boami pa. Mama who said you no radi sitie. Na me kra atemu ho asem. Na nkoba twetwe no bedu sha. Me discuss o madwunim. Na me na on conclude nkomo no. Obi a madwunim mama who say nyame. Sari oni patia no. Waye enipa sa ne saso. Waye nipa sa ne saso. Yes. What you say? Oye nipa sa ne saso nti se nipa bia no wo fie ade bia ye waste bia no nipa mfa nkohya ne dem ade bia ye waste nipa mfa nkohya nipa mo no mu trank mu honam fam e di good dash bi mu. That's right. Na ya tam ne akwa akohwe agu se nipa ne tam no akohwe agu a ade a master di no say saade na otam ko hwegu ye no ansa mabio oje me so amepe amen amen ansa ko hwe west num ana say ball ana so se me behwie egu ball a isu ntime sa ba hwe na me dia kofie te me trace hwehwai so obi ba ko west mu a na de pa esombo na afra. That's right. The batch out here. Na de pa esombo afra. Ani obehwe west ni nyina agu ho. Na wa setim kosisi obehu na de. Ente metrase de na mehunu nyame akwan. Amen. Ehu nyame adwene. Se de ntia oma Yesu ba wiase. Enyina ne hye. Na ne nipa bi adaso wo wiase. Tena so ma Kristo ba hwa no yi won firi mu na me trase a me sese ya no na me anum ni aboa me me peja ma dwene di duru soro ama mo nse se nipa nyame boy sa ne saso ani ni subai. Amen. Nke yan fa se won do waduane ofie ana wa ye wira ofie obi anu oba se wira no de agu ne trunk ma koshine dem. This is a program kurano a yansan fa fi ni ngudam ho yi fi ho ni akoto agu obi ani wa okoto nuama bone anase wira egu a na ni sa di akire se no mesa ko hwa sa de aba be ba cha wa ti ase na me study mo rade tichiri Israel omano omaye to fasio afa hunhia obia oye yamfa ne se twafo de kwatagu no de oyare ntwom ni frami e ba tawati ase de kwata agu no ebubuafo mpache ne ade no omo nyina yeyi wo mfiri kuro no anachi de wabodam yeyi wo nyina obayifuo yeyi wo nyina firi kuro no ekogu ban na chi me ba tawati ase yes ekogu ban na chi a yanka wo mfra wo me wo kuro no wonti asem ne yo yes yanka wo mfra wo me wo kuro no efiri se o me yare yakura ankro that's right ye to mugu kuro na chi na me trase a me sese awrade enhwehwe no sa awrade huni se west sa ni amani ye west ade manu enti obono wo ne manu mu a ompe
so ati ase ento aka na Bible no say ma aba anyan antena kuronum te so be abayfu pa e wo Israel na ye na frimi akoto na twene kuro na chi obi akwatagu no ye na ade ne kokuro na chi so ati ase na me study Bible no ana mbaka edition ana ma me huni sa sa New Jerusalem no ate sa de obi aye wira no okoto ewira na to agu no de ade papa agu de eye jemeso amen to me ba Matthew aba chake sa onse wose okuafo no awio no oba papa ayu probia ho fita no de ayu pano ebegu sanso na mpapa no de odija enum da abahye awoban na chi jemeso kasa amen to me trust sesen ewuri se ensamna trust samna kana ya no kore that's right enti amama ya mo sheme 89.5 atiase ana mebusa se why say west awrade yi ya ma ya no na mu so on say the city ebi afra west no ana osuma say yan hwehwe won wom so atiase akwante se enda obawo obi no na mbola so ni nansa osese no ntra condemn yamfansa nade afre wira to osese ni nyina no de kono akoto no de akoya yo ros so atiase enti nyame ayiyan se ya nante bana chi enwani bi ho ya o ma fram papo yan try best say ye benya won ni ade o ma ba na yan hwe di sam no na fe yan kasa kakra yan hwe di sam no Edisam 22 jo yan start Revelation 22 verse number let me carefully verse 8 near the Shaniaba 22:8 Adisam ti aduonum yenu chemu wohwe ose na me Yohane ai ne die ohunu nioma yi na wote de ohunu nioma yi na no wote na mete na me hunu obonidin wase na mete na me hunu na me hwe asese melekoto obofo a wokyere me nioma yi na ase o kyere no anioma ne na ase no obona dwempo so obakoto no na woka kyere me se hwe enyosa anyasa me ye wunuanom adifo ne wana wokura enwoma yi mu ensem awura kwa koto Onyankopon won se de ade sitia o koto soro bofo na mpene obi anse no nso o koto soro bofo na anya de abai mpene asra o ka tie ne se manya sa na me ye wunuanom adifo ade de ai ni wana wokura enwoma yi mu ensem kura sa trosem yi mu awura kwa koto Onyankopon cheniye nti ade ba ko na ha nsuya ye ni there is no need say your boy mu asema nyame foforo enye kwala nye so ya bofo so ya sofo so ya dian there is no need to bow down to them that's right so what I say obofo re katre John say kotosori Onyankopon wase kotosori Onyankopon anya me so obofo je say amen afaya ntoaso ose na okatre me say enso woma yimu adiye enwoma na no kenkai ebre na ben otine no entina na de oye fi no so nya fia ana ya meda no wase adiye enwoma no enso no yes enso no wanganja enso so no wase mo enso no that's right but okay Daniel o ka che Daniel say Daniel so adiye enso na no oba ha wase enso no so no ne said you are tene no na do ye fi no na you see obedi bone no so nya fi na de watene na do ye kronkron so nya kronkron yes and to say you ma me do na who this world righteousness and sin that's right the battle you say righteousness and sin because obofo na kasa say and so no what's no de otene no ontime nto ane tene ne so ana de odi bone no nso bejai that's it sorry I said intentional we mo de otene nko so ntere na de oye bone nko so ya bone inte ye wi ase e wo mu
bɔne mfiri mu da kɔsi sɛ yesu bɛba bɔne mfiri mu da kɔsi sɛ yesu bɛba saa nso na tene ne nso mfiri ha nso da ɛfiri sɛ atenenefoɔ kɔ so yɛ adeɛ tene ɛna bɔnefoɔ nso kɔ so yɛ adeɛ ade bɔne sɛ ɔde aseɛ ɛbɛkɔ akɔsi sɛ kristo yesu bɛba na ɔno wa de hyia bɛtom wafa ne deɛ na deɛ ɛnyɛ no ayɛ waste bɛba sɛ ɔde aseɛ deɛ ɛnyɛ no ɛbɛyɛ waste nti asɛm no ye ɛnti no tena si a na masesem adwene sɛ ɛwɔ sɛ bɔnefoɔ tena sɛ dwene ɛfiri sɛ sɛ ɔmpra wo fie awura na wode kɔgu bɔɔla so na so hia wo deɛ a ɛbɛntɔ bere bi de bɔyɛni bɛyɛ sɛ bɔɔla bɛbakyɛ wante aseɛ ɛbɛntɔ bere bi no ɔde bɔyɛni bɛyɛ sɛ bɔɔla yɛbɛpra no akɔto no gu ɛgyam ana ne kɔɔ magazine na metwa ma ɔna ɔmɔ hye werɛ bi maa baakɔ shop akyi na wayi ne dam hɔ nneɔma nyina wotumi sɛ no agu so hɔ ɛne wayi ntade a fitafoɔ no de ahyɛ tantan no nyinaa na waboa no sɛ tim hɔ ni ɛne ɔtwa agya to mu nti megyina hɔ de agya no dare no na mehunu sɛ de bɔyɛne na gyam waste no a wapɛ no ne de gya to mu na ahye nti kasa kyerɛ me sɛ bɔnefoɔ awieyɛ ni ɔhyɛ nipa da atadeɛ no nipa hyɛ da deɛ meka na boa nso aworɔ no ato agu yɛnhyɛ saa de no nso nti na ɔpai meto atenanefoɔ fo sɛ wopɛ sɛ wonya nkɔdeɛ a afotuo no nie wɔse wo a wotene no yɛdeɛ bai tene gyeme so amen bɔ wogye mpɔ sɛ wonkɔfa fii mafra teneni 89.5 ɛnhwɛ bɔne nhyia hwɛ papa hyia nti asɛm yɛka tenene a ɛnyɛ obi a wɔ sika because Lazarus ɔbɛyɛ obi a no ɔyɛ hiani nso saa ne ɔtene ɔsa yɛ yarefoɔ nso ne ɔtene ɛna Abraham nso yɛ sikani ɔno so tene nti tene ne mfa hia ɛna tene ne nso mfa defoɔ ho bɛbɛkyɛ wode aseɛ obi bɛtumi ayɛ defoɔ atene obi bɛtumi ayɛ hiani atene gyeme so amen nti wɔse deɛ wɔtene no ɔntene da all the time I was so study the life of Christ now follow the steps all the time I saw my God's spirit a control life but what you say yes there is no need say my flesh a cover so person when you was so him ni animu kodia I was so cool ni padua no was boni padua na semiem na akra no ana honhom ni nya kwan amen teniye Ghana ewiase ada kakraka but there is no need to think about this world there is no need to think about this world amen na bia wo so adwere fa ana se wo kra benya nkwaje bo kra nkwaje ho modern puwiase ani nioma wo jebe so amen amen wo kan sam se ayi obonefo ani so tan papa tie niye o wi o se bia wo tene ne ntene na de oye fi ara de oye fi no anye fi de wo tene na de oye kronkron so nya kronkron ala o se no se aka no de oye fi no nya fi pia se bi ye abosonsufo be koso apagya yes what you say on baba ba ye nioma kese akese adufo trufo abeka so mu nanim nyame so what you say on ba ye nioma kese akese a woto a wotia wo yamba show pia se bi ye bone ba koso adwama mo wo kokko be ka se mesa amam pawunti na wo ya saa amam pawunti na wo ya saa ono ba ka ti so wani na emu ye aya no kro nso ani bue ko ade no meba amura ifu person na ni bue no hu papa ne bone no ase nyame ana ono Lucifer no na ni ba no so no ni adome no ya sam ni enti wiase se wiase akono darewa atwono na de brawo Lucifer ka twa no so abi aba nyame se mamu ni bi oso se ni nyina na we de ada ebedi emfa shanka yedi ebewu Lucifer say nese we na abewu na nyame ya wo se wodi awani babue
na wahuru papa ne dia bai bɔne yes na wayɛ sɛ nyame anaasɛ me mu baako ti asɛm no yɛ o enti if answer wɔde ma Lucifer ne sɛ number 1 ɔpɛ sɛ n'ani bue yeah number 2 ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ nyame anaa Lucifer very aseɛ the Bible say akɔnɔ wia no that's right ti asɛm no yɛ enti nipa bia wɔ se ɔte wiase wɔ mu ɔhwehwɛ ne bue no ɔbɛba bɛyɛ sɛ Lucifer ɔnyɛ sɛ nyame da wadi aseɛ nipa bia akɔnɔ ɛtumi da no no wɔyɛ easy to fall ɛtɛnɛ Bible sɛ menka kyerɛ sɛ meba hwɛ ade pa no sua ɛnhwɛ ade bɔne season na yɛwɔ mu sɛ sua no metoa kristofoɔ nyina afo 9.5 ɛhɔ na mede fire gyama sɛ amen amen wɔnhwɛ yɛ a wote CCC wote wɔde sɛ CAC wote Ghana Apostolic ɛnso wobɛabɔ nsam dea because yɛse social skirt tiatia ana kyerɛ sɛ woyɛ awuraba ɛwɔsɛ wode aseɛ wama wɔma ne abue ana serɛ pokra ne kreton ama wo mbɔde ne yɛ kɔkɔɔ sɛ wode aseɛ wama wɔma ne abue na hyehyɛ nails ɛwɔsɛ wode aseɛ high class wɔma na ɛhyɛ yɛ tirim high class na tua yɛ nea tɛtɛ so high class ɛwɔsɛ wode aseɛ ɛne yɛde kyɛ tua nan high class o mepɛ sɛ mekyerɛ obi that is the system nneɛma yɛkɔ so no wɔyɛ high class na hyɛ trasa na ɔma twitwam na ɔma sra ho na ɔma tɔma nyina gu abɔnten na ɔma tiri mu nyina gu hɔ that is wɔyɛ high class sɔre aseɛ nti wo a woyɛ kristo ne mapa no wɔnhwɛ ɔbɛbu wɔ mo sɛ yɛ anibue no wɔnhwɛ yɛ ɔbɛwie ni nti asɛm no ye ɛma wiase dɔ ɛne nyankopɔn dɔ ni afra amen wogyina so anɔpɛ amen hwɛ yia no wamba wiase dɔ ɛne nyankopɔn dɔ ani afra be very vigilant ɛwɔ sɛ ɔmo ani da hɔ hwɛ wabrabɔ ye hwɛ ɔlife yie hwɛ ɔntaade hyɛ ye ɛkwan a afa so dress no dress sɛ kristo ni mapa ma obi nhwɛ wo dress ɛnsakra anadwen that is the best wogyina so anɔpɛ amen wonim sɛ if n'ani ana hɔ yɛ convince me easy odi aduaba no ti asɛm ne ye ɔkɔ convince ne kuru ma bɛrima no so di bi wɔma ne bua na ade ɔmo di ka huru yam sɛ wɔma huru Lucifer ɛna wɔma huru nyame ɔmo di aduaba no a wɔma ne bua yɛ no wɔma huru nyame a huru Lucifer so ayɛ aseɛ ade ɔmo di ka huru first ɛne so ɔmo dadagya there is no fence, there is no covering. That's right. They are not cut off no who are not just one. You call it the only can who ya or many be a fast the only can who ya a wickedness. What would some of that? What I say? And to show you Christiania and she shall be amen. Be very wise and show you we are sick. No. Ama wo don kogire wiase dom tiasomeni also you simple like Moses amen we are humble like Moses amen we must all yes we dress in decency ma one what you who different amen our sons so you don't know wiase for you and as a Christian obo you ni nyina kotutu obi na ahwe na wo na Baptist what you say obi na ahwa no ana wohia no awo CAC ti asɛmri wo ko school wo ko share lady bi o classmate was na there why you sat to kwai na asia ana ma ho pekeye o se ya address no attract ukunu ya address no baba bi hu awadon wo ti asia enti odon a o dress nyina no purpose for fornication purpose for marriage ti asɛmri why say when you're black now person sra no obi ehu say when you're white e dey na count when you tata no what dey 9.5 ti asɛmri I was so dressing to from jamanfo gira bra you see you o shaka dey dress sexy
me wiase woni se dwaman wo mu kakra ya na dwaman emra wo mu kakra wanti mi ama ho nkonkura antra wo mu adwaman mo na wo me na atra wo mu sisa me show brother me show pi wo se de wo tena no wanyare ontene ado ye fi ni so nye fiana ana de ye fi ni so wanyare bai onye fi asampa na me ka tro no ti asem ni ye ye woni bari no ho a wo ye ne dian o ye fi tieni ye ka fi a amen ka sem tro bola shunti mi ma eti se obi ho ba bi ho ye saka ni aduhunu no enti mi ma eti se obi ho da e so ya se so pesa ho ye eti se obi ho a this o tu na the excavator na se piloda wo de atwi ho ewira ni nyina akoto ogu ba bi so ta se no was simanshi esi ho no wa castle so ene wo huru bibia bio na se da so go ho bola na so ba fete se obi ho de enya no kore jama so amen nto se de oye fi nko so nya fi ye fi na do ten e so ba bia to bola go bia no e ho ye dirty ho teniye nti so na wo na sia baba wa na ntrum gu ho a nyame na amane kwan o control ni fi yo. There is no need to study that person so be no we shall be sabi the skirt is here the true when you go be very careful but all the time after me ko put this and answer Petra me sha maybe all am about one good fine so we book Petra me sure dressing you book Petra me ni kwa samba hobi o amema I say you run be match some koto dey am hwe atmosphere nipa na te ho the wire boy ene de wire ho we are hwe nkura ya mento na wura dey ansoma sai na kura sika e ba to I say me boss store say me bato dey a me show e free utiri be shifom ama me huru ho nkura wo ya ne dia I'll turn back no the lifestyle sara mete je me so amen tieniye obare nche so be class ma tra me a me show appearance de di kan me ma start me bu sa so kwa so re no de correct oba so re bu sa you a Christian o ti ase o kan na ma ka so why so scared to treat your de ba mani be se erade o di adan so sama mfra o na oba class ma tra me o ti ase oba wira na oba so tra me sei me ti me no trust in komo sei je so sakra wadwen amen de so sakra wadwen dia me se maboa amen ti ase me medical dia pempam wa ya mere and say me ti o no medical dia me asama ari ara kai me dia mom dia pempam na me waso de ma na ge bi aba papa boa me na me sha den ai boy bi amene no ho na me na twempra ya wo ba ko wanya me ho de na wasa akofo ba foforo ana say ni say na so ya kwase afi akọ empana twen o na no see am say doubt because so be ka se ba ma wo na wo wa ya ho de na wasa akofo ba foforo ka me krabi ma ho we nim prantem ka afi akọ ko hia afero ha be se fi akọ obi anya na nka obi adan say woni ma me ni papa woni abusia enti boy ne mfa okeke ana mo bo enti frako kan ko wajimi ko ba ma me amane ana na wo sawo ma me ne papa ho adaka kire me na mo do ma ne mpra afero ha me nam frako omo nye serious afero wa fai wonti me na ntem se nsia bi o baba na wo ba sore la sakra wa do se papa aka ma me amasakra so o yare obo aka ma no be hwane what is here se tirio Daniel John ama samari an kure yes wo se abiri kwanye ya abali fo be ko so dia bone fo shan ne ko sure so ya se ala John so se de wo ye fi wo an ko so ye fi ko so anga se ja yu wo se ko so ye ka samari wo so bibia mo tre men san so mo tre eno bia se daya ya bajibi ya the high sport se obia dai obia se dano ya bajibi ya the high sport wonti hai obia se dano ya bajibi ya the high sport
motie ne yie pa very common papa te say nsa wo all mantamu babia boni koso everyone anya de ketwa boni koso that is this world boni koso papa anya common papa what you say say ya free chrono and ya jump chrono aba am robin thief can any kind thief they say ya can say robin so what you say na na when go ya kokko obutu go sia so obi le body duro ya dai akwasi for kro majai no so what you say ko yo bi akosia mi no wore ya dai oben de atwam so what you say boni yiri ana jamamo atwam ana prostitution na koso jina bonten se browse what you say ye dia jamaya no ti se de ya to banche kokko ma de urade le jamamo udu bantima ho am ye we bantima hai omuguo ni mo sport ni mo ho e ko nyina ane sam patam ho kakra ko fa cultural center ho no e ho kakra sene ko ase ho kakra omuguo amasa gabon te so no banye sumpre ne to ne afa no wona chi e boni nyini bantima ani on bank ko dam ni nkoda dabi hotel sikana na wo mama ko tua hotel sikana ma fanka wo ma wa waje Adam dia say twem da kwa. What you say? You are you securities. You almost shut to for so. Oh, we are say. Nti boni nyini, boni konanim. Aboni for kosu dia boni for sem. Obetimi kaso ye do for no gangs. You almost tira man for so sa. E twa moja wo de ya rituals. Boni koso. What you say? Bible said you feel very away. You feel. Asampa. Just really a black social system no no. You can't say obia. Say Ghana ha. A bad bedroom pampansoa. Say na me the dia for fianka ye che koya faso eye sex e school. So ya say teenage na ya che o kwampa mo ma faso. O be say how to ntisa menene school dem wona ne ducks abamia teacher atade na betime so ne tinu ma fena no what you say na yi na nufu atuma nu na me tafre ho say your practicals yes sure Indiana to mean in practicals you know this teacher say mpacho say na tie so what you say adian ko fa ban we o de ahie David Blombe yaba. Cause I'm sure by be a boneno, Akoswa, Enyini dam. Boni konanim. Now the kitwa. Say, me see, me somebody your friend fast Robin. Your fast food. Jemeso ame. Your fast dressing. Tell me your fast Robin. Yes. Fast marriage, that's right. But I told you, say, you want to know it's your fast robin. You fast wine. What I say? It is a crafty law. A bit to me, a tricky. Obi you say, I'll be so. Bonamba way. Ya send you scar. One woman, ya broco, Kay, who call you 50 million. One GTO, or the Takramo, Cronia Froso. To them, no, I do 50. What you say? What's a double? No, Bokuranu, American Mamu, what a Zambroni. Oka say, I am Mrs. and I'm go to Koi. We have to on and I'm to do my city. Yes, quite a fast waji at the island. So, yes, your first robin. Oh, and your fast sex. Phone so connect with them. What you say? What you suffer, no, you sure. Or so computer, no, you sure, no, be any bam. One is so sonny, maybe our one is so pagan by my glass. Where shall we? Oh, yeah. Now, fire who are for so, and to Bonnie. Oh, Papa. Bonnie. One shall have a Casamia and the break. A satanic words, I will go where you do a jump. What you say? Be very careful. Amen. I will not say a prayer or say a prayer by Isaiah.
4. Isaiah 14:23. Isaiah chapter 14. Yeah. Verse 23. Verse 23. Osina medene beye empese agapade ne nsutade. Na mede wosaye pra yema pra no saforade assemnie. Oso do beye empese de agapade ne agapade. Ole de nsutade. Ani nsutade. Mede wosaye pra yema pra no. Na temuda no wo wosaye pra yema pra wo. Asaforade assemnie. Ipo so bie tie asem wi ase. Ampampan so ye mesie fin bia e ko bola. Finso ho. Naga haya, awurade sim trace so opra de hey. Preferi so no praba fom no prefa nchenchen. Ga. Won podcast ni no na so me la na ya ma. Won podcast ni. Anka so pram pifo no ho. Pifo ni djumo. Was a German pram pifo ni bibo. Enya de ketwa. Tell mo fele ya de sa. Shansa omu mo. Dabi. What I say? Omu ye yo for. Omu ye yo omu Ekuro school na no omu ade no. E bi no ma contract parliament. What I say? E bi na contract parliament. Respect. They don't respect themselves. Omu respect omu. Just say we are MP, but we need respect. Am on one. What I say? Nya de ketwa. Osod was say prayer. The person can de chirawo. Sika FM. Nti oba Safaria was a plan ma pra de nyina. Plan ma pra. Plan so ampa. Jeme so ka say amen. The person no pai obi a wotie me ntie niye. Boni nyini. Se so kro ne bo enya entaban. Agama monya entaban. Awudi enya entaban. What I say? Krono no nam sha. The make say be fo obi fie ni na ye no. Se say ye ni fie ni o. Na don for no cloth me no ko bosom so. What do call sacrifice? Ku anya do benya. What I say? So call ba now. Your first pesca. Silinya guro. Sika. Akola ketu 30 years. No bosom so. So pesca dro. E be sika dro ba daga. Let me bo aya announcement. Sika dro abadaga etimi ya announcement. Obi a person onya sika dro bi abra. Aisha billionaire crab. What I say? Wenchi. Your first say? Aisha billionaire crab omo wenchi. Enya so nam TV so ani. So mo nam TV so. Brani ama oshika. Brani anya oshei. E kwan wi asese afa so no. Aya bone kwan. What I say? It is so tene dia. Awurade se tene. Aya wo so wo di bone ne yiro ho. Cause one day what the share batu. That's right. Say bio. Only one day what the share what batu. You are pressing bone ni nyina akoto agu. Oba ni nyina akoto agu. I tell you. Oba ni nyina bone bia oba pra akoto agu. Go di jatum. E di jo me na ma ho. Ade bia me di mani huru bia no. Aya di sia de mame. Papa. Ade bia me kwose wua. Me di mani huru bia no ya di sia de mame. Papa. Yes. Enti me mo ma dwem pose me yi bibia firi mu da. Se me tsa ni pa mere me enso no me di nkomo. Na ma so twimpi ho na ma tie nkomo no. Na ma ha de abonefo ka. Me tiatre no fo so nkomo na ma tie bi. Na me komanim. Ko se afutu ni wabio. Asa Paul kai yemie. O se sebre ne kwa wie ya. Awo fo ma so den fo, boni ayefo Timothy on account. Timothy chapter 3. Awo fo ma so den fo, boni afo awiramfo amanu bre. Kenkan 2 Timothy chapter 3 verse 1. Obi anti ha kakra. Na me yese ene di akiri mu emra emu ye den. Emra mu den ababa. Efrise nipa beye ahopefo. O se nipa o. Enipa wo ma no no onkata Kristofo. O se nipa. Ye ban payo ho. Sikape. Awahwa. Ahantan for. Abususenkafo. Awofo asemo asodenfo. Odi ase. It is obi internet. Obi timba traso no asopa Yesu anu okor ba bi. Odi ase. Wa ba kan kura no. Sakwa wati se o ne de watu tankuruwam. Ye be do atamo. Kado pebia de fa Yesu ho. Tiase me ye. Me me tira hoyi. Enti me she. Odi na tama me fa ho. Men ka bi ncho na me focus. Awa djuma na me ya no so. Amen. Satan obe distract you. That's right. Obe kwa kwesi obi mu no aka yeye. Kwesi we ti sei. No hwese obe je Yesu ho dance die. No ba so san kwasi asem no so.
me so me huru ya che o kan kra me ninhwa okora odi asan yan kan say John the Baptist so so okora nim ya de oye the kafa Yesu hu bia no ani so ante o oten so botai o de ba na no ya ho adwuma but what you say we should bring koso system ni mo anwawa woni say ohiri ntufu bio afutu abo ohiri no mafra dan sakasa so abo asofo defe what you say te edifo takramaso ayeto ti asemni we should bring koso system ni mo nanka yamfa ni say Asante region na Kumasi na na wata kunya so nanum asem kare to me oh yeah ana na boa eno kre na nanum asem kare to me je konkro braka our Bible so hinenu asem di to yes hinenu asem edi to me nke wani oma bia koso system no na na betimi di na asifom aka se sadia we eyo mi na na so so me mpari wo mahiniem ebakati ati ase when should you wa ba tonsa ama manfo no ma botam anya sika no na na ba invite wa be tiaw because we dey wasoro oba invite you say brana nchio say de be ya oba man bie tinko sia sama koso Asante region akare nyina no ahefuru ka kwasem etime boba ya nadu ansa ho yin sana do de sika wo bi yam na nsuatu you call him pa and so still MPs regional ministers all the ministers police and Kahoshi that is Ghana here what do you say okay kase say ai na sana ye kano aya mo lie what do you say aya fulfillment aya mo lie mo pese upon for ekosu di abona fusham aya mo lie but what you say that is mo lie tell you say to asokai o say ahantan for bususenka awofo asemo asodenfo duniayefo wona ye boniaye wona bibiara ho ntimaro wona woni do yeni do apam sayfo sekubofo wona won hyewa konot wona wayewremfo wona wayewremfo wudifo wona won pe papa wona de pobia yeni ye ho afetwafo denfo asodefo wona wahran wona waya hantan wona wodo ni gidie siri nyankopon ya ba o kale wona nim tire nyamso mpa na so wo emu awoden sa nipa yi dane wo wura ma so dem a edana ye ma cross de obi akom eso wudifo nko a wura ma tadi sa so dem a da wonkom edana ye ma ko se ko bo wura Suecia aye ma sisi aye ma Uba Pillar of Zion Church says you are I am so bonny. What is somebody? I see an image now. How much maybe what you on your Ekuro. What is it? A giant done one session more. I said, I make come. Some people see around Ekuro. And to be beautiful, and you know, I said, you feel na do tene so no on tene jama so amen to aso kai edisem na me nyampon o se de oye fini nyefi na de o tene la o se de o tene na de oye kronkron no so enya kronkron oi yanko hwe be de ban tem na me kura makatu ya se biara se na dwuma ana ya me tene wo se hwe me ban tem na me kura makatu ya se medere bema obiara se na dwuma te akatua ya se mienu ai tene na akatua ko se ana efi ana pone akatua benyawi akatua ni etu akatua ni etu yes dana ha konfo wa oda Abraham kokum ha na de ne beto banfo wa oda Abraham kokum ha na de ne behwere osofo wa oda Abraham kokum ti ada Yesu baba no ana obati wa na da Abraham kokum no ma na ekojem baba ta wa jase ko sem slow abrantie me jiro na gopo mo bro husu tufu sese jo to aso kan
ɔsɛ mene alpha ne omega kanifo no kyidifo yes ɔsɛ mfitiaseɛ ne awie ɛhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntadeɛ ne wɔanya kwan akɔ nkwadua no ɔno na no kokuru ɛhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntadeɛ ne wɔanya kwan akɔ nkwadua no wakɔ ho deɛ ɔne sɛ adam yɛ bɔne no nkwadua no yɛbɔ ho ban nti nhyira ne wɔbi a wɔanya kwan kɔ ho nkwadua no afa ɛpono na no akɔ kokuru saa nkwadua no wɔne Jesus Christ amen nhyira ne wɔbi a wɔanya kwan ɛne Yesu anya filiation amen nhyira no sɛ wone Kristo woanyɔnkofa nhyira no ɛyere so paa so a wobɛka fie hɔ na deɛ abɛpa wakɔgu bɔɔla so da nhyira no gyeme so amen wode ho akora yi wɔse nhyira no hallelujah wɔse nhyira no asɛm ɔkaeɛ no nhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntadeɛ wate asɛ ɔyɛ abɔne no ɔtumi sakra anadwen ɔsakra anadwen the blood of Christ and washing the garment. To say, "Shall you want one tardy?" No one upon Quantiana upon an Ekuro. Was it upon an what Timia for Ekuro? Sani Pani Shira Ekurunechi. Yo, Mamina. Chasalio and Slow Bia. What Timia for upon an Ekuro? Now, what do you mean, Ekuro? Without washing your garment. That's right. What do you mean, Ekuro? What the Quran Korean? We are quite cold. But all you say, fine. The person who is signing money in your room. Tell you, in Slano, I don't want your coin. I call Kurunu. Of Fapronano. One franc faster. Main entrance. Unya jo trafo unya udini ensuano so anya kwan awurade afapro na no akokuro no mu na dara no akọ enkom hye ukọ asori ensuo na akọje okọjeje wayere you fa here wura he wo di adanhye ukọ mopa ho a okọjeje nkawa no akọso ensuo ukọ obi nim ho a okọhye wontade asantema abofo okọwe aye friends apple na de oyere twaw na ma Yesu moja so bolo so ya sia tiani no na akwaje banya me asebuntum asama babuam e kira nya nkwa no unya kudo beneza ho bura mu nsuo na akosa na ade abafie the end the actual aim what they call what I say na me asebunya wo sisi life just all university my real pole my real teachers training and I'm a call baby I come from sorry you are damn stupid you need to sit down and think about your soul amen was in son anyone I want your coin akon kodua no in son one the garment Jamasoka say amen and son one stop no na kokuru konkunu amen Oyo was say na kuro ne achi o se kuro na chi ba bia ball anu wo ana akanaman ni ba ni suban te sakraman ye fana bonten ni ba ni suban te sakraman ne koko hano ni ba ni su te sakraman o ya kakaboa o pekasa o poso anadwo ne awia banfo jeme so kasa amen o se kuro na chi na kraman ne adutufo obi a otuni ne du obi obodua ni nwamanfo what I say obi odo obi kobo so se kuluma me obi a wato adu so obi ntia so no obubu ho obi a enu tofo ni nwamanfo prostitution ya wudifo what I say bari ma ofa ni yerati oba ya nya ne ho ade ne ne da o Kristo ni o sa ko boso so jebe so amen ani yawo was ne awudifo ne abosonsomfo awudifo no gas wọ́n kún nípa tí wọ́n mọ̀ jáde pa wọ́n kọ́ kún nípa wọ́n sì kúrò n'akyi wọ́n nyina yẹ bọ́ọ̀là wọ́n ti àṣẹ wọ́n yẹ abosonsomfo wọ́n yẹ campaign ahemfo sọ́ọ̀bọ̀sọ́m kúrò n'akyi asofo atunlo kúrò n'akyi hallelujah adifo atunlo ukọ kúrò n'akyi abosonsomfo mu a mo so ntura mo mo bɔ twene no what I say ayi abosomma na moto no ma bosom no abosonsomfo ani
bosomfoɔ no amu wɔse kuro no akyi nti mehu obi bɛtɛ tv so so ɔyɛ bosomfoɔ a na ɛhyerɛ na ɔnamfoɔ frɛ Nana Akwasi a wonyane ne ɔkra nkwa ɔse abosomsom yɛ nkwaseasɛm asekyerɛ ne sɛ bosomfoɔ no ɛne wɔ a wosom no nyinaa moyɛ wira wɔse kuro no akyi ɛne wɔne ɔpa atorɔ na wɔde nyinaa ɛwɔ ɔmbɛkɔ kuro no akyi wọ́n ti ase nti mi tẹ́ ase àmì sísè ẹ̀ nàmì sí sẹ́ nyàmé wàyà ni bọ́ọ̀là tí wọ́n bọ́ yíyá ni nyinaa nù a ní wọ́n di já tum wọ́n bọ́ wọn nyinaa nù a ní wọ́n di já ayé abáyé wọ́n di atum akọ́sọ́ obi ehwia ni eburo ọ̀bùrọ̀ wira nà ní wọ́n di wẹ́sẹ̀ ẹ̀wọ́ ha bẹ̀ gum ní wọ́n pẹ́ máa ń kyi sẹ́ atum bọ́sẹ̀ ẹ̀dẹ́rẹ́ sẹ́ buroburo wọ́n ṣí wíyá wọ́n sáǹsì sáǹsì ní mẹ́gu ní dẹ́m wọ́n pẹ́ntì ní wọ́n ṣíẹ́ ṣẹ́yí ọ́ ní wọ́n nà ní west sẹ́sẹ́ ni ọba kẹsùn ní ebue sẹ́sẹ́ ni ọbọ̀ life sẹ́sẹ́ ni obi ètò ìfọ̀ àwọn fa wọ́n ti àṣeyẹ but mi kẹ́wọ́n adé adúlá tẹ̀wọ́ be very careful